Sabre yi so hwe asante afijase krom a ene na du ameyaw ene afijase hina wanya ne ba bi kokọ akura ene ana yebede ne bekọ ebam ene na dotiye ni nyina ba wieye na sede nananom kaaye se efiri no nwotwe ekoro mo bia nanti krom Sabre seche East TV ekokrom ebra na abo 7:10 pm na onso abapa wonsima edu ana ekopie mu afijase krom ti wo hwe a fijase lorry station ani yakofa honom no na kyese ene mantam krona nkasa mfimfini ba bia ya ne nipa etawo ene ekopie honom no bia akwakoda aka nipa kakra bi omobobo mo na omo nso akwakoda we kyese amamra ne amane eye adwuma yie pa na kyese wo a wo so ye beema no omo se piem yenhwe yehu se afede wo ye beema eno ana Sabre ama edom no nyina akɔhyɛ fie omo koda na ana nana akura nwumre Tiwei search East TV efie nsam nko a updates a yɛde ebre wo no search East TV like page no share ne follow yɛn we kyerɛ sɛ to me ene mra ɛyɛ adwuma Sabre fijase ampa kura mu ɔhye obiara da ɛnam sɛ obiara de ani die mana na aduam ya yɛda mase fijase man